Impanyinat na ase dwumadie na wohwɛ yi. Sɛdeɛ onim no, yɛhwɛ history anaasɛ folklore anaasɛ mysticism adeɛ bi a ebetumi aboa yɛn aboa nkyirima ɛna yɛka ho asɛm. Yɛn twetwe nkɔmɔ nkɔfa ntɔkwama but ɛwɔ sɛ nipa sua adeɛ. Ɛnɛ yi, onim yɛ anya adwene a daakye bi no onim bɛyɛ adwene. Masan anya ɔpanyin kɛseɛ baako ɛwɔ dwumadie yi so. Ɔpanyin akɔ aba. Ya minya. Yo, where there? Yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ asante yɛ ɔman anaasɛ asante yɛ abusua. Na asante koraa nhyehyɛeɛ no ɛfiri mmerɛ bɛn. Asante da so te ase. Na ɔmo yɛhu ekuro a yɛfrɛ no Brekum. Yɛde na Brekum ɛwɔ Bono jurisdiction. Ɛnso so yɛsi Brekumfoɔ yɛ asantefoɔ. Brekum yɛ asantefoɔ no ɛfiri he? Wowɔ abakwasɛm bi a ɛwɔ sɛ yɛsua anaa anaasɛ matiefoɔ eti anaa. Meda ase pii ɔhene. Asante yɛ ɔman a enipa bi na kyekyere. Asante ɛhyɛ ne hyehyɛ ase efiri. Yɛkasa asante a asante yɛ ekuo lepori that way. Asante nyɛ abusua. Yɛni abusua bi from asantefoɔ. Na asante ɛstate 1701 ɛna yɛfɔm asante. Nti wo sɛ ya na wotie kasɛm a obi tumi ka sɛ Tachiman anyini kya asante ɛyɛ nokorɛ. Obi tumi ka sɛ Denkyira na anyini kya asante ɛyɛ nokorɛ. Even Tafo Mampɔn Dwaben ɔmo nyinaa anyini kya asante ɛyɛ nokorɛ. Adanse. Isan sɛ asante. Yɛhyɛ da fɔm yi. So ate ase. Na enipa a ɔte asante ɔyɛ na asante man. Ɔno ne na ɔsɛ tu apem so the first. Mse me no a program bi na meka about ekwan a yɛfa so yɛ wo ne ma me yɛfrɛ no Nana Manu Kotosi. Enti Nana Manu na wo Nana Setutu. Na Nana Setutu so ba asase so no. Ɔbɛyɛ kyi na asante man wie ye no. Ɔyɛ ho hyehyɛ wo ne ɔkomfo anɔkye na kyekyere na asante man. Enti ɔno no akyi no na opoku arbae. Nana opoku arachi na Nana Kusi Obuodum bae. Asante eti asante 1701 na odi ade emfie dunsia 16 years na owuli ye. Enti obedi ade 1701 na owu 1717 na owu ye. Ono no free ho na Nana Opoku are the first. Ono bedi ade 1717 to 1750. Odi ade 33 years. Ena okoye ena Nana Kusi Obuodum from 1750 to 1764. So what you say? So no be di ade bebe 14 years. So what you say? 1764 ena osai kodwo a okun awia ono so be di ade ena ono so koye 1777. So what you say? The entire history we nyina akire wo no. Na osai kodwo okun awia koye ena Nana osai kwa mepanyin ebaaye 1717 to 1803. Okoye ena Nana Pokufo fie baaye 1803 to 1804 di ade afe ba akopɛ. Okoye 1804 no ena Nana Kwambo Supanyin baaye obedi ade 1804 to 1824. I say obedi ade mfie aduon 20 years. Okoye ena Nana Bonsupanyin so Bonsupanyin na be mienu nti na omuri Bonsupanyin Bonsukuma ewo mu no. Enti me pese me ka history nyina anka besi opem so say two the first as the second so.
that time na asante ye kwaman no na obri yebo a eye kwaman hene enu nti asante amamre mu no asante hene bia besoye a osoye mienu uso a kire Kumase ahemfo Kumase hene edi kan ebo Kumase hene no oso a kire Kumase fo ansa na wabetwe de edi soye no ye wo afna ene ye pomponsu so ati ase na pomponsu na osante hene di soye a kire santeman no enye bi na ahemfo no ko so na nim edi mo no baby ene ye frɛ no Bosomro. sante hene nko na di soye usoye kire Kumase ahemfo ansa na obi soye a kire asanteman e kire se sante even Prempeh the first mutam no mba na sante begui e ma ye be ni Kumase hene ansana o be kana sante abum sa benya na sante usa sante form ya sante no the first esa omokoye eye sintress ntoka de etoso mienu eye denchira na sante ko denchira ntoka no e ma ne hu soto akamani na sante no obaye kese no bia ti asante a no pe be di nti aye dai ashe ti asante lata wade ntokwa takrewa asante kun je metima ka se Ghana asante kun ko be bia asante ko efani say Central Region asante kun ko efani say achim asante ko akuapem asante okun ya ko esrem nyina okun ya ko Cote d'Ivoire eko Burkina ho nyina e tre na shi na British abrofo na bedis amu asante territory no so asante asante territory no abrofo no ni asante be hu sa asante too powerful nto mo kwotena Berlin Germany Berlin 1847 1874 rather 1874 omokwotena Berlin ekobo asante ho po so ati ase nti asante de yeye no yaye ohaw ama abrofo no enso ani abrofo no 100 years asante ni abrofo no 100 years Prempeh the second tama ebeche ni ko Seychelles na yede ne baaye no abrofo no gu o say Prempeh the first and ye cheni ko Seychelles. Prempeh the first, sorry. Enti Prempeh nana Prempeh the second time ena abrofo no egu menhia aye adum omugu no omutwa ajatum nti omutwa ajatum no omoye sensa muti asese yensa form asante no ena ma nkronkro to na matete afura asante ho achimfo te wo mu kwawfo te wo mu mfantifo te wo mu no mu nyina edom asante nti abonofo data na ni bono de din bono kwa na obi ani the word bono bono de se ba 1958 ya after independence kra nti abrofo no be kan ebo mu no me yese no so omo sa ma asante nti omo bisa omo se ye ma asante ensa amfom ni man ana se me ma asante amfom ni man ena ebi mu se o ye ma anti dwaben mu ni ebi mu kra na asante mkro no kwa na bebre mpene be later ebi beti ase be doma de omo ga so omo mpene tachima so ga asem omo ntimi mepene mo omo to ma me doma asante bi that was when doma ate no but don't forget say then after no doma ahemfo ni bi sa abai e bi so akire Prempeh na Prempeh na adoma ahemfo a omo bi so akire na Prempeh no me ba ma memfo omo di ma nse tama meka say 1824 and the Battle of Dodowa no ema yani abrofo no 5 times na
1843 ene ma omudede omo ho a afi obi aye ise orde no ho nse Berlin conference no to end Asante we no 1901 nti Berlin omukotena 1901 yana omukotena so mbigu Asante kingdom no no matiti nkro ni bi nti Trans-Togoland Volta party no Togo fo ne fa bi ene bi so ti omo ye Volta fantifo no so bi ti omo ho ama bi because that na Castle King na Asante obi so to udi enko asom bi manu bi a obetu ato ma Asantefo nti abuno omo kodi ibuno side so eti omo koy ene ma emu tete just 1901 na British no omo tete nkuri bi from 1901 yawo so nti no that time no ma be chi Asanto ansuko tina za Asante na ide omo bra Asante ase agu nti na jeso omo hunu se ye de mo hene kọ abechi na ya Asanto akọ abechi ahemfie ni dia na jese Asante agu am nti na eba no na kirese omo yese Asante pese o sa fa ntuma pefra nti no ye ma Asante mra ana me ye ma Asante ma nti ho no enipa ni bi yese omo ma Asante be bi so mo ma Asante ma right na di se techima so tene ho a di enti na yente techima hene nka o social media said ye na do ma hene wo social media de bi e kasa di enti na techima silent say na techima hene no say so wa hwene lifestyle onye obi a okasa basabasa yes onye obi a okasa basabasa na oye obi a oye very reserved very techima kra no nso omo ya ayoko nti omo de enka omo nnuane Asantefo mekasa Asantefo a na meka omo fra banwama ne yiye omo fra banwama ne yiye no techima nnuane wo mo ne wo fa ne no nti omo de senye nkransa ntokwa na e baaye na nka megye di yiye se techima ne Asante de nanso anu akiri kra no ne nka bo mu sa baaye ema enwado ne tena ndi techima hene wo ho no so obi ka se ti Asante hene a aya na won dan support no ade bia nipa na obi che ana na obi ye ho da were meka se eji hu chi no ano se won ti ase a pufu ana afa ko ba bia asemi bia wo menyini sa atebidie should be the result of trying to settle a certain dispute intermediate na techima hene ama me respect ne pa ehunu se oyo hene a obu no ho na oye ne noma ema ne yefe nti no sa na menim no techima hene no enam se wote ne ho awa ama biem no ono so tini baabi now don't forget say the year 17 I'm say baby 17 if I can remember 24 or baby and 1715 and Boko Haram ko two techima for so sa eno na ma omu separate kakra na sa ntokwa no ma nse techima na ni din na ni techima na e fra no bunu man so baby na otem na ote baby enye kese na oho na that time ya na ho nyina sa apom ho nyina na ye kwaye no ote ne baby a ono odi ne hene wo bunu man so na bunu man so no me fa nse na ni nkura ni bi ne nkransa na nkransa so te ho na onhye na se be na eho ya akura bi a kokrafo me nse bi ne te ho na obukuare eba bafo ekotena ho tena ho na wachichi ni crew ena abaka kire kodata na Asante akon apama dinkramo ama ne ho ayu hunti ono ba bi a Asante ni ba paade a na oya ade a obi an challenge no na nto asembisi na chetima hene bodwa ena na wo se nkransa hene ede ebe na mamre na ode bibi ba besom na em so wo che techima that time na abunuma hene so hene no eba ekokobo nkransa hene so Asante hene ba no ena ode agufo bebo ne papa amane sei ena techima hene ene ne ma no atu agu nso aye na pasa nso so ede techima hene de
sika kokoi opa nkransa hen na che se de sie no anye dey entwa yi nka na jisenka panyin no nanka wa ye de sefata na abufo nkransa hen mu no oyi sika no efirum de atudi ogu ya awam koma ne papa se echima hen se memfa we mmerɛ tete no so bi de yawa atutogu ya awam brɛ agye se wo so awosokun e papa no so de abufo ba eto hye ne so na omu pamo echima hen free na hen fie sa ne nkonwa se ne bibia nti onu so fi hɔ kɔ di bu akɔbɔ ne ho adwa nti ekro no begui na ba bia asese omote no oba back no na obɛbɔ ne ho adwa wɔ because na ehu kakra betɔ omo so nti baabi omba na akora bi na ne to ne fe ne na techi akura ɔno na akura bi a ɔbɔ ne sisi a ɔte ne bag ɛnam sɛ na we di hene wɔ bunu man so na ntɔkwa nti wadwane a wakɔ aba no ɛna ɔgye ne ne tenae na ɔhene na papa na no ɔte ɔno ondi akonwa bi nti ɔpene ma eshima hene no ade akonwa no bedi kuro ni so ɛna ne yabɛfrɛ no current day techman na ɔmo de ɔmo kasa na ɔmo kan ɛwɔ man so no ne bunu kasa nti nkransa pɔkɔ tena abo na ma ɔmo saa kasa na de ɛka no mpomu nti obi abɛka bi that time na dɔmaa ne obiara ni ho obiara ni saa pomu hɔ na mmom na wamfie ne wamanafo de na ɔmo so te ɔmo baabi wɔ hɔ ɛna akyire dɔmaa ba bɛsrɛ wamfiefoɔ baabi tena ya ɔmo tena baabi ɔmo bɛsua de ma ɔmo na ɔmo frɛ hɔ akwamu kuma o sa akwamu fie na akyire ɔmo tukɔ baabi a ɔmo akɔtena hɔ dɔmaafo de kɔkyekyere hɔ yɛfrɛ hɔ dɔmaa na ɔna wamfofo o na ntena yɛ pɛm hɔ ya ne fam wampɛm na wampɛm hɔ na ɔmo atena ɔmo akyenyi din na bɛfrɛ no dɔmaa ɛnai dashima hene deɛ ɔyɛ santehene nwia ne wɔ fa ɔne no wɔ very nice things nti asante tumi no efiri tete na asante wotumi a akurama abesi ne ese kwa de ayɛ kɛse na de akɔyɛ ne sɛ asante ade ɛfrɛ ne ntɔkwa yɛmpebie mkɔpem sɛ saa asɛm a yɛka nyinaa yɛ nanamo na ɔmo pere baabi atena na ɔmo pɛ dabrɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de kyerɛ ɔmo kuro afei na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu to bi sɛ na obi amfa ntɔkwa amesa na ɔmo ntim na akon ne ade na yɛde settle for bibi a ne yɛnte ase yo panyin na odo okasa no bana nawe ya mame kakra na omo woni so akobrekum history no ye da wasese wa kyerem amaye hu bono history kakra ya bono manso a present day 13 man for na amaye hu se na ho Western Ashanti the entire Bono region Bono East half nyina na for Western Ashanti kopum se broni ba ya anasa 1958 ye Kwame Nkrumah pension 1958 ye be for ho Bono region ye da wasipi ɛbono ayɛ tribe baako pɛ ɛbonofoɔ ne techimafo ɔmo ahenkuro ne yɛfrɛ ɔbono man so ne kuro biara no region mu bɛkyekyɛɛ no just 1958 ɛna yɛbɛfrɛ hɔ ɛbono region ana ama obi wɔ hɔ biara aklemu sɛ ɔyɛ bono ni na ɔpanyin ansa na yɛbɛkɔ so no in 1746 ɛna ɔsantehene Opokuware a ne yɛfrɛ no Katakye ɔno ɛna kyekyere brekum kuro no nyina na nyɛ sɛ kuro bi wɔ hɔ ne akoko agye o brekumfo obi anko anche wɔn ɔmo yɛ sokɔrefoɔ John ɔmo yɛ asokɔrefoɔ na after German tɔkɔ no Opokuware ne German hene ko yɛ na Akufo Addo Nkra ko yɛ no ɛna ɔyɛ sɛ no anhwɛ a ewuma na Germanfoɔ no pɛ sɛ ɔmo sɛ aboabɔ ɔmo na ɔmo ba ko ntɔkwa na Opokuware si no ɔkɔ na asɔre hene wɔ sɛ ma me mɛma kakra na me mfa ɔmo nkɔtena na ɔmo nwe na sɛ Germanfoɔ no sɛ firi kodibu abo bontuku hɔ ba ɔmo asɔ ano ansa na ɔmo ato me nkra na ma mɛma abɛboa wɔn ɛdi ɔmo so nkunim ɛna ma brekumfoɔ kuro ne yɛde kyekyere ɛnyɛ bunu bia kuro sɛ dɔm ahene sisantehene bɛwɔ sɛ kamini si studio na ɔpa akyerɛ ne kuro a mea ma kyekyere a ɔmo free asokɔre deɛ ha ne tiwi asɔ pɛ sɛ ɔyera ne nchi
ebi ni sunwan nye kura na wo ɛyɛ asantehene ayi na kyekyere yɛ buku ware kyekyere yɛ mu nyinaa mu firi ayi yɛfɛ ne sɛ sunwanfoɔ firi ɛfɛ ne sɛ nsuta so ate aseɛ ɛna ɔmo kɔ kyekyere sunwan kɔ hɔ na ɔmo kɔ atwea paa ɔmo nya aso na kɛseɛ tini nso obi apɛ sɛ okum so no na ɔde ne nwoma no ɛyɛ na yi nti nso otumfo ɛfrɛ no ɔto krawrɛ ne brawrɛ nwoma so na brawrɛ no ɛyɛ da bia de sikadwa no de sikadwa epia na de sɛ hɔ sikadwa si so no na otumfo deɛ ɔte gyata nwoma so nti saa nkuro no nyinaa no ɛyɛ asante nkuro a yɛhyɛ da kyekyere extra ɛnyɛ abunu kuro a obi akɔko na wafa mu num anaasɛ wadi mu so daabi ɛnte saa ɛdi sɛ na obi osunwan na bia wabɛdi sunwan akonnwa no ofele sɛ o baabi a ɛsɛ wiase akodu no yɛatena wiase akyɛ ama region yakodi ha nti medɔm bono hafo a ɛnkyerɛ sɛ wonki ɛwɔ sɛ ɔyera wonki ɛsiane sɛ wofiri baabi na wakɔpie baabi ɛdi sɛ na obi yɛ dɔm na wama a yɛfrɛ no sɛ wate atua na mmom no yɛwura asantehene deɛ ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ baabi a no de hyɛ obiara no because nso meka nhyɛ me se anam dɔ mu nkunya nyinaa bae ɛna yɛde sikadwa sii so deɛ ɔtena sikadwa so no yɛde tumi ne wura wa a yɛde yɛahyɛ wo saa nipa ne nsa nti asantene bɛbia hyɛ asantehene nsa asɛm yɛde ma hyɛ wo nsa deɛ ɛne sɛ na me wura ne ho anaa meboa ɛno nti ɛne yɛfɛ ne me wura ɛnyɛ akoa fam daabi na amanhene na ɔmo wɔ asanteman mu no ɔmo kɔhyia ɛsom ɛkyerɛ yɛn nkyirima no yamammerɛ ɛne yamanneɛ kwan a tete nanamfa so yɛ ɔmo noɔma ɛne kwan a ɛfa so de buo ɛma ɔpanyin ɛsiane sɛ yɛsi ahemfo kyiniyɛ no ebi ɛdidi bi akyi na ɔmanhene amfa nanam kɔhyia no yɛyi ɔhene baako a ɔyɛ ɔhene pɔn a ɔda mu nyinaa no sɛ ɔmanfo bu ama no a mewoba wo mpasua so na woyɛ ɔmanhene a memedi bi obɛma wo dabi ɛsiane sɛ wokyerɛ me sɛ memfa buo ma mpanyin sɛ wate aseɛ enti ɛnyɛ nipa na ɔte so no mu akonnwa na ɔte so no saa na yɛde buo ne ma enti wo nsa ahemfo nye bebrebe ɔmo kɔhyia asantehene a yɛsɛ wakɔha ne ntoma kyerɛ sɛ wosoa wankɔha wo ntoma kyerɛ sɛ wasoa wo ntoma akɔ ɔhempɔni wamfa buo ama no ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ sɛ nana mensoa me ntoma ma bɛti mmom mebrɛ me ho ase abɛkyia wo okay yɛsaa na yɛnyina didi soa okay wakyerɛ m deɛ nti a yɛwɔ kasa bi sɛ mekɔha me ntoma ɔpanyini sɛdeɛ onim no ɛyɛ sɛ yɛdi adwene da akyi a aha ne yɛahwɛ asuo fura nyinaa asuo fura so ansa na wobɛhwɛ asuo fura nyɛ sɛ nnipa no dɔɔso paa kɔs nsuo ne nsuo a ɔtrɛ ɛbae yɛmfa nna dwumadie nsi a da sɛ nnɛ yɛbɛsa aba nkyɛn yɛda wase pii ɔpanyin okay